Yada say yamo akwa baby Adom TV Badwam dwumade no so yada rekese du body ase o de agodie mu nsam ne brey o wie no na health tips nso eba wa kwan emu ti no na watwe mu nyina ya frequent urination ti ya hye no so enra ya hye ase ne nso ya to aso chena Nyankopon ya adoma na wasa aka ye ho 6:55 5 minutes ye nche sebe ya obenya ho akọ onwuma so tie ne ye nebia utosin wo mu baabia e hono a wa Fred dog 0244867068 0244867068 ene eye benada na give us Herbal center aba e wo nuro ahodo wa adwama so eno achi nso wo mo fa adwuma yefo eminim ya fa wie dia wa mmade ya ne wala o ahene wo na adwam eme ne mo ache yes na bibi aboko de yes Adom e de nyame ase papa adwuma ne go so fa oh mugu so okay ye fancy wa o be frɛ kan no wona e betimi apeke wo na enkofo nso gu so frɛ no we ni de enye ye ma odan dem o we unya dan dem okay anti wo dodo a wo sakomo no offices na wo ho no okay e wona mo pen nkofo o sa side no so be accommodation do be free fee na aba okay and that's it yo mama ma obi akwaba na mama obi ache enso mfamra Adom TV so na edubre se ya na wo se yenso ye hwe apomudene eyie sanse ye kwa ye ba nyina se dipadua no ahoodin nim ya obetimi dia da so de anofa akọ adwuma so a ene ye da bia abetempenten kwasa woni beba ahoso no na ya moa do ahye bi mu akọ akọpẹ amena bi mu de wahye e ba ne sanso a wanhwa wo ma abegya wa akiri no sanse wanya fapem papa bi amfa ama wo mbra bia wo yade nti wontime nya adwuma no enya fapem amfa ama wo na enkoda akoro wo yere kro ne ukunu kro no no oba bebre nti mesere wa ti nkomo amene wo bebo yiye na hye no nso na kope no papa bi to wono mo a ebeboa ebetu yade na se give us no de enya de esa sorosoro yade o etu yade na se deku ede ma wo nti bra wo tie mi ya no hye no nso se you give us about Mr. wo you give us GC capsules and the mixture and afi ye wo eye enura hodo a aka no ebi give us P capsules and give us cool capsules enti wo problems we nyina bi mu yade wo no ha we mu nyina wo do drugstore pharmacy shop ne chemical shop na wa kire duru kura wo pe na wa frɛ 0543222470 mama ne oni nkomo mfa give us about Mr. Dre ho we no ha ma wo krom ha ya bi ne atete ede aye e boost immune system no what you say kutukankan ewo mu na afi nim tree ye nyina nim mfasode ewo nim tree mu eboa e boost immune system enti yade bia e ma ni muso aba ni padua no emu a so immune system no wo mo no mo ya sojafo a wo mo ebo ni padua no ho ban ene emu so wo ha obi antimi ma wo so na wo de ndi akwakoba ne se da bia yade bia ekowo ma na abekraw da bia no aye moso wa ye cheko enti obi ma wadwuma krampo na osuro so wo chena bie no ebekwa akoba ne se untimi madwuma yefo adwuma esika ndi obegye adi enso na wotwe mienu bia abeda fie na wotwe eba ne sa wonya adwuma bia enye wo kurom ha enti we immune system no ayemra na gina se asojafo no a ebo ho ba firi yade ne abenedie ho no wo mo nso abrebre enti na yade bia ebo wo a na de ato ho no no give us about Mr. Drebi ebebo na asiesio ebe rekindle immune system no emoa no asojafo no ebe kenya wo no mako ede atia yade bia yade bi tisa typhoid fever ene atia tesipa enano adam betena kan se ese aduane bi ede bia no se ensigata ho a esigata so enna menama obi so aduane bi okanation tie nkonkope bi ntomo ne kontomiri bi yenkope bi ntona ye duru ho no manam se sem kan eye gata so amanfo egu ho to no enya gro na ni nyina no wahunu se ne no ano entimi amen na ache se anwanwa bi ni aye bibi skamishes bi e de ama na nso kodi a abusua typhoid fever no ebetimi ache wo enu akire kura nsu a ye nom no ne ade wo nsu no kura popo bibire wo mso mfu ani hunu sukom de wonti achele nti wutam ya na wo nom wo de onum wi aya fa nsa fa rubber no hwe bonse mo ayetototro wo enum nyina na de typhoid fever ne ba be attack wo yam wo small intestines ne ba betutum tokuru na afia ma problem obu onum aduane to ne yam krampa na wo te so ne yam nyina tututukuru ene ade mesra nom sa adure bi wate ebe wo ni nyina yi fi bi e wo yam no aba be senako na tu typhoid fever no ase ede ama malaria fever nso de ene yekum nipa etete nipa me say ye da nyame ase say give us about Mr. ni nura hodo a eba ye ni nti no
ama malaria fever no ete akofom entontom ka obi a on the 3 days potiminya obi won so ana wotwu ana wotwemie no ehya ase ese eba ohwinimu bekeka usafe no wasom ubenu wasom a na utiri power wadew wano nyina kamba so woyam nyina ayekusu fede aduane kora na wokon eba ne sa malaria no ena agi ntirihwa ewo nipadua no mu ebetimi ede wakonse do memfa ni agro meso okope give us about Mr. Drew bi na tonom John disenso tete ngofo ada wani so say yellow enti wani no kora mpo no ye hunu wani ne kala no sade ete wo so tia ena ete num give us about Mr. Drew bi wo ye oba wontimi nkofi kira num bi wontimi ni di anum bi ebeboa na ama moja no adu mu afri sane eye Freyen 0543 222470 say na aduro no etie entontom kase bi eda ho sei enti wonom no na eboa konditia yade bi a etete wo me se eye immune booster wonom no na show nipadua no ekena wo a wontimi na obi wonom obekoda kete so de ho sa na ade ache no eba ne sa bonse da bia no so de a wapom ye wo mere woni ahoden mapa wo de be yadwuma kope givers Herbal Mr. Dream na tonom na emwo ema no so omko afikyira eduru bosome no so na afikyire kwane beba mu a bonse na wo te so ubesu saa yasi dwaw numbi wate ebeboa na cloth ni nyina no anane no aba besene akọ ama ho ato mesanso wo aduro we wa ha we no yenom ni mienu enyina bom give us GC mixture and in the capsules where your capsules no say ena atie ena mixture no so say ena atie esiesie ma ne mema nyina mo amanya infection amana boroso o infection no ebia wa ye ho aduro anu maduro de niam ahohoro a enko mesrawo yenno we no enya ade ko hohoro wonum gu nipadua num na ahohoro fin no de afiri nipadua num enu ntina ye wo nipa sabe mpreduasa nintini ene na koma bibia eda ho sei ene no nso ete enti se okoto a wonom no nenam veins no wuntin mu na ahohoro mu enti infection no ba bia wo bia no ebe ahohoro de afiri ho obi wonom a ode ne katrema yakọ elokodo ewo ba bia infection wo na saa infection no eba betena wanum a hwe o katrema sade ete eye peche ne wanum dumre bia beda beso ne wanum nyina ewro wo betwu sensade yakọ bonse wanum side no na aisa popo bibire mfitam fita bi na epiepie ba wo katrema enso aye hoye so tutu ntokuru wanya infection sanse o de katrema no kofa ba bia eni kwa asa wo de fa ebi nso a wo ba wakwa akota fere poki bi wu no nso infection no bi ewo ho ena aba nso benya the same symptoms no anasa sa ohaw no ebi eti wonum give us GC mixture ene capsules no ebeboa hohoro ni nyina de afi nipadua no ama ho ato ma emfa ni agoro sanse infection eba etiti ni papa wo a wo mo de ewo wo manum no etimi kura gyawo enumuka sanse ebe ne te se entokro bi anase kuro bi ewo katrema no eso enti eba ne sa bonse na agyawo enumuka sanse wuntimi entwitwu katrema so eyi ti da bia na amaman ni efi no etata katrema no eso kope give us GC capsules enemy share bi na tonom yanum ni mienu nyina bom Food and Drugs Authority age atom enti memfa ni agro wate wonom no ebesiesio ama ho ato edumre bi kwa mpo abema wo dwonso a wontimi enwonso yi oba wo dwonso a ema wo nti wo bechemo ansa na dwonso no aba num give us GC capsules and mixture ebe boa siesio ebe yi saade ni nyina de afiri ho no mama na de a na kofa we ni ba ne se wo dwonso twa ne ba bi adwonso no efa no se prostate no enyini a ni din de o enso eha onipa eye infection ni bia enyini a na esi kwan no dwonso twa no ekwan no enti bra wo wire ready se ge bia akogina ya wo bia gu nsuo tinim wo purumu epepa niema woro niema ho no na wo de wo da ho gina ho na wo nyem wanynyim wanim tsasa be mpreduasa wo ba ye gina wo enye kama kora bonse ufiri ho no ma na wadwonso e de ebu ho enye papa mesre kope give us GC capsules no Mr. Natom enso fi bi gugu wo ye bema mo kekaw wo sere ho nyina atime kekaw a wo ye ho hwe nyeyi pedre mi no bito ye ton drugstore pharmacy shop ene chemical shop na ebeboa wo na asiesi watu infection no ase e de ama frey 0543 222470 na sade me sister fie di kan ye no ye bi so atemkofo ama baba ye adwuma nti frey 0543 222470 nyame nshira kwa nshira won so nti give us a center na yete won enka no